Radie. Okay, I want Radie. I'm afraid I want Radie. But if I'm going to for the atwat and crew, I'm ready for the boy. I'm ready, the warrior prophet Gideon for years here, don't know. Yanaki, I say, cry. Forget your name. The warrior prophet. What's in the 12 say what crab? What say? What should in the qua? What I know, what I know, quay. All of the hours say that. I don't know what is so much. I'm away. Above one in our catch. What is also concluded? What is also concluded? Say, dear. What is also concluded? Any other way? A dear crown. Now, what you say? And you're not what over here. Prophet Gideon for years here. Don't know. The warrior prophet. So go crash on him. To me, not send him. On the edge of my one in ma. It's him. I'm on the end of chipping in way. Now I'm then I resign. Then I went to. Then I drew my back. Then I worry back. Nampum to a mara. And if I get say I draw. That's why you draw. To me, vanity. Me to me. Oh, humanity. Oh, conquer. Would you bring one? I want you to move. It's a kika fue. Mon come on, untum. Mon madame was it. That's also go crown and one. Hey,
na frano. Hey, odi foi nyame na frano. It's a team bomb sem you know done dey. Ye na me frano no ye. Unu echi na unu nanim. Ye adane so sumu ni mo ei. Odi ari afo na dia sika fo. Aye odi fo. David forgive you the yakwa. Genio. Yeah, the boss of the answer. Papa, say you see what Kebedeni. Luciani and Canina Dawa. Oh, when she won't come Bedeni. One of me a pro, one of me a slow. Yeah, Baba Gideon. Sanka wa mayesra bamwa akatamfo omumimni animu store anka yanim guasie efefa santuma ye baba odi ya fo di sikafo odi won sale baba enya me na afewo odi wetichi na wo adi ehinta odi hunofo ye ko Baby, give your great time, you need to come on. Baby, give your great time, you need to come on. Aye, come. Baby, I'm a same one thing, you need to come on. Baby, give your great time, you need to come on. I'm on the way, if you are ready, you're not seeing now. When the ball Baby, give your great time, you need to come on. They come, baby, give your great time, you need to come on. Baby, give your great time, you need to come on. What's in the Nasia? Well, what's in the 2 year old diamond? Or the check out. I walk, and you man, I went to Alaba, Sika. I am sad, but the check out. I'm a get running check. I'm a Prophet, give you for your sin, do. I'm not for a sin, do. A sin, coach. Oliver to the was I just saw the canals. I can't do Metatron. Holy Lydia Yama Lydia Vida. I know it's true when I have on the sway of a running train. Oh, Yamiki, the way Yamiki, I ran Yami to meet Yassi. I will like to Yami. Tell us, who could do for Yamino, Yadi. I know I mean that you know your portrait of Yami. If you're not me to me, I'm medium man, and the idea of us. See you come so far away. Oh, dear, you come, baby, give your great time, I need a come on. Baby, give your great time, I need a come on. Ah, you come, baby, I'm a same one thing, I need a come on. I'm a phone away, and I am able to see any now. When the ball you come, baby, give your great time, I need a come What's in the Nasia? Well, what's in the 2 year old diamond or the check out? ene anwumre nyame ho konkoro ne nabofo enka ho no wo rade tutu anamo nsiye de minister sankare mu nyankopon ama wo ne se won sakra wiem emma se de pentecost dane duru ye no na tekrama ba ti se wogya betisi obi atifi ma ho konkoro titisi wo mo so no ene da minister nyame ho de nyame tumi o enfo Metatron the great one
omuwa oma niema nane onfa wumfiri adom nko adom onfa wumfiri nhira nko nhira mu woni pabusuofu oba bonsam sukusare na manya abeda no hoja wo beto betware wana mu de obi ntonsa mfa nhira na busuofu wo so na prada nkarante de akire emubu sa atuminim enhwe fom de me sire urade ama won che omo ho ban wate ba bibia wo tie mi biara no urade nka ho otutu anamo nsi frobi no bi frobi se the word of prophet sunsum agya no ene dai wate asi oba edi sunsum sem abrew enne ye besua abusua tumi familiar spirit woni mutumi e wo fie enne ye baba besua sa de na me ne pastor Daniel ene tina adwam ayede odoma kuma kire madwumadi e bro me pa chopa so no share video na ma me watching na ne matimi adane bisa musa fa ye ho nshira so wa join yen me ba ama ho te sen erade nka ho me ba ma me comfort me ka chiri ho te sen uti me from England Rosina owusuwa erade nshira oba Grace ho te sen empa bo no nyame nka ho no ntutu anamo ensiye akodie bi ebe sori etia no nsankare mu nyakopon sakra wiema woni bie dunsu a woso ya brefo na ya wonso yeso o hawo na mane bi eda wo so no erade mane mpare wate yi mpa ye sensi yie na ensi ukra yie flowers ho te sen erade mu wa no mane ma ntimi nya den endane Esther erade nka ho ohima erade nka ho Oma niema ntimi nya dan enane aren ho te sen erade tutu anamo ensi yie onfa wumfiri adom nko adom enne ye ka abusua etumi ye ka familiar spirit a obi wo ha wonte familiar spirit yase eye tumi a ewo fie a edi unya ebinum tefie fie wonom ebi wonom a dua ye dua wo fie wonom ne eye fie tumi Eka familiar spirit ya onte familiar spirit ya siya me pacho enko baby ya sensuo si wonchen na ne de obeti wasum nsem obeti wasum sunsum nsem na be won say ampa haye sunsum headquarters yampa midin the war of prophet Gideon for yesi dudu na fe mosofo padwuma biye erade nchida odudu na monsi ye midi ba ko so ehada kam ye ododo obidibi ene de yeka abusunya sunsum a ebidie ye nsuo ebidie ye dua ebidie ye bayiye abuhye bi wo ye nwale wo mu abuhye bi wo so won toka da abuhye bi wo so won sifie da abuhye bi wo so ema adwaman fitain wo enkwakore ebobi na mrantie ebobi ana emu asofo to so ebobi abuhye bi wo ha ye duade ana ahyede a ewo fie honom a edi enipa dien nya ewo fie honom enti abusua bia ewo tumi se de abusua bia wo akraboa a odi abusua ne so no sa so na abusua bi wo tumi a odi abusua ne so na tumi no wonye tumi papa no waje ma a ewo ho aware waje ma wo ho aware no waje o musika no waje o mawo ena tete miremu no ne ye nananom koye ginaye tete miremu no ne ye nananom ekoye ginaye abusua bi wo ho no mu a na omu wo sika pa but no omu nwo dabi ene mechiro ginaye pa wo fie na ansa na wo be bompa ye adi saade ne so no age so wo pa obi o yesunsum nipa na wa kiro ene mabusua no abusua bi wono ma wo ware asumdie di asumdie wunya bi dabi efie bi wo yenko wale mu dabi efie bi wo hono ma yenko wale mu yenko fa mu ba yenko fa mu beedi ma asumdie di asumdie wo mu ma wunya bi da kukuruhwi ase wanka ntima wo ma wo be wo be yo mu nyina akwasampafo abusua bi wo hono mu a na omo wo sika pa but no omo ngo dabi enti omo nananom timetena ase no mo ne spirit bi akoya pam aya ensuo spirit ne taye saade no no mo di fie osika na ko o makoje mma be ma fa wa indomie ni atama na ye be che no wawo na onyim because no nyame bo ma defo na ya divert mesve enkrabia ne hyebre
yetimi sesa ne ma ne yie enka Jacob enji ne nua Esau enhyira ne nua maame Rebecca di mu ntintiman so ti asem enti abusua bi wo honom a eye transfer ya transfer wonnam na so nhyira kodi wo baabi ana abusua bi wo honom a no mu wo sika pa na so na ahia busua no bisa se adenti na ahia busua no yakoye ginaye ebia mam enti na aye den na fi wo ye do ma wade ye ko enti ama no mo benya sika na so aware ade aware mo nwale bi da ewo ho eye sa ginaye ewo efie honom abusua bi so wo honom a wamu no omuti ehye baabi omuti shabotan mu ebi ti hye nnua mu ebi ti hye nsuo mu etu abusua no obia ne tumi a edi abusua ne so abusua bi wo so beko no omu etikafo ne soso no omu wa no mama ye jimijimi nya yo mutintinto ka hu se eyade ewu fie ho fie ni yare abusua bi wonoma the moment abedi 30 years no start nya diabetes no start nya pressure yade ye ginaye wo fie wa omototo ma mema abusua bi wa wonyi duru ba bi pani suro kwachew maame yade a wo fie enti na ya ni duru mire bi etete utwe woni hwe ochi no hwe fie ni me wo fa no ko babra ba ko pom mebu obi abusua bi wa ensanom eno mo ye ho adwuma da ye betua wo ka no eno de wo be hu loto kiosk ekira kwan de betua aka no buru kiosk ekira kwan ena wo hu no batisike ni wo hu de ya wo hu buru kiosk de yan ekira kwan sa ne fie bi wo hwa etie yensen no ba ye ni yie pa de o mu nye ni yie aya da bia meka aso na busua ade pa e ba no mu do mu sunsumu ba de patokone ana busua bi wo akonya esifie wo no mu no aware ema ewo fie wo nyina enti ama ne kwa ware a ni yagya wom wo be hu ema fefe na so berima ntimi ntisika enwale wo hoda eyade ewo fie tumi na wale wom enti wo kofa wom ani tumi na be ma warning eno so ye gina ye ewo fie Abraham ne bi woni fie Abraham ne bi woni fie yetimi jima ne ye mame animonyam yeje aware yeje obi wa okita ware nhira aware ne be ma ne diye wobi wo honoma enkwala wo be wo mo no mo ye nsonoma enkwala ne be ma ne diye si wabusua nya wo mo be se wo ma amaw to tiasem enu tinyame ka kire Abraham se ma wo nko ne jefie si wabusua wo munye papa wo ya akayidafo ibi US fo ye busua ibi ama mo mbese wo mamma efie bu a wo ye yepani ekum eno mo ye o mta ko siesie busua fie no ena me ka kire wo abusua fie na ya takwa amedan esi wo no mo no obu anu ofra brochire woni wanya sikate ho ana nwoma wona wo de ye abusua fie no mo ko meeting wo mo no wo ko bayiye wo mu no wo bebu esi na brosan hifa san na honhon ne ba akotena maame wo ye bibi abisa wate wo se wo ye bibi na wo amisa eda no hawo ene amane de ye danye to so na wo mini wurutu etu kwan o ma amisa wurade enti omo emma ene omo nse no ko wu wo ho to wo ye bibi ene wo bisa ene wo bi fi abrochire abesi na busua dan ene wo bubukudem wakadem sore sa ko bi sore ne sa ko abrochima mu wo bi abusua bi o mpa de pa wo ko wale ma wo ma wonya wasum due da because of the fun wo mo pe ene mafi ene matantan eye spirit atifie ho no abusua bi wo so a wo ko wale a wo ma wo da o ma edura na dwa no ma ba be saw so they say edura na dwa no ma ba be saw echine ne ye besua tumi a yeden
etsi efie twa wani hwe fie hwade e wo ho no mo se wo fie nya wo ye yanta anko fie me cut the secret achira Abraham kronpo wa anko na je fie da because to hunu se fie honom wo ye yi a wo go opa obi ye yi wo be toke ya abaso bi wo de ko fie pe e oba akwa mu no akonya accident nguro nkonan waji wani so wo de ho ko kire She sa sister ni bread ni fuo no e de na atoba aye brodo maame sa nkrofo no suro wom sa nkrofo no suro mo papa because to me e wo fie ho no enye to me papa enti protect wo ho ansa wo mu na de a e wo fie ano abo ho ban simple as ABCD anya da bia meka wo abusu a wo firi mu a no wa hwe aho asore ya yeden akọ wo abusu a wo firi mu a no wa pɛ ho asore na wo yeden na wo kɔ ema wo bia nditeti ma wo because you be fu abusu no wa ye mpa de pa wo ye nse ne nko a wo foro ne ye hwe wo yeden esan ena obi wo so okoje tumi no de abesi fie na wakanche abusuye ni ti nyina de ahye tumi nase afi no na tumi no odan amoka na tumi no obọ mo niema tugu na tumi no ose mo niema enti no abusuye bia no ene ade a yeden edi abusuya no echi kenkan ni yanko difo ye ya kenkan sama edi kan no afri Genesis 12 Osene Awurade ka che Abraham se wo de afiri wasase ne wabusu afie ani waja fie na kwa asase a mekere wo so na maye wo man kese na mehira wo mama wudi so na waye nhira sa na mehira wo na wo hira wo wo se memye wo man kese na mama wudi so no waye nhira na obi bia wo be hira wo kan ne enko ose de wo be hira wo ni mehira no na mehira wana wo hira wo madumi wana wo dumi ene anadwi wo bibia wo dumi enumie bie wo wagefie enumie bie wo papa fie ene de ye reverse enome ne back to sender etore bia ye nananom ye bone wo nana bi wo honom a wo ye wure pace wo wure pu nipa wo nwure mu ne ababusuye ni dua na wo ne wo ma ebre hwe ya dai ka ye ka dia wo maame fam wo so fam maame no reject sorry catch on say me from muda spiritual embargo bia familiar spirit bia na do achi na do nya abusuye to me ka say wo say wa maame o say to the nonsense degree because onimu wase Mese abusuye to me e ka say wo say to the nonsense degree because onimu wase if you want ye twa wa furu maton ye efie ho eni etwa wafunu maton ye enti ye ka familiar spirit ya familiar spirit ye spirit bia wudi no ho agoro wa be je wa brabo hopeless eto bia nyo na akoje spirit no wona nanom na akoje saade na besifie wona nanom ne di abusuye sika ne koye eno mo de akoje awo wona nanom ne di abusuye ni monyam koye eno mo de akoje aware nti aware no kwafia wunya ni monyam bia Kani yankwaye. Ya tuwasu Genesis 24 no. Etifias waso wahwehwa yire ma Isaac. Wasina Abraham abọ akwakorawa. Wasina Abraham abọ akwakorawa. Na wadi na pi. Na Awurade ahyira Abraham ade nyina mu. Sa. Na Abraham kacha na koa. Ni fie panyi a ohwe so ne se. Fa wonsa ka masene mu. Na mema wakọ Awurade osuru Nyankopon ne asase Nyankopon. Wose fa wonsa kọ masene mu. Na mema wakọ ade anyi. Wose fa wonsa kọ masene mu. Sa. Na memwa ko Awurade osuru Nyankopon ne asase Nyankopon sa entam say wari Canaan ni a meti won mu bi e ma me ba ne komikuro mu ani mabusua mu na kwa wayere yere bra me ba Isaac na akwa ne ka kire Abraham say yes bia oba no rempese obedi machi aba asase so enu tie ne ma me fa oba Isaac menko wow say Abraham was on pesa Isaac be ye den ebe ko di kuro Momunya 2x4 sika bia modem ho akokyere mabusunyafo no se busunya ne tumi boni ti mo ba be sew empaibo kakra wo bontani ma edane onya 2x4 ka bia no de tie kura na sen ye bia obekọ eye bia ba wo bekọ
Mam won be say mbese won be say wa brabo. I'm telling the gospel truth. Oh ma ho nya de yento. Abushemu anya adwuma o. Abushemu ho no mo a. We wie school a class 3. Graduate ko empo nya den enyi fie ho. Timma wani nya den enna ho. Kan yenko. O si bia na o we pese obedi machi aba asase so. Sa Ene ma me fa wo ba Isaac. Me nsa me nko asase a wo firi so ba ye no so ama. O si na Abraham bua ne se hweyie na wan fa me ba na ansa anko hobi. Wo se hweyie ne wan fa me ba na ansa anya den. Anko hobi. Adenti na Abraham e kasa. Wo se hweyie ne wa ba bia minti wo no emfa me ba ne nya den enko ho. Abraham na wo ne oye nyame adamfo no korempo no wo se hweyie. Suafie ho no. Ana busuafie ho no wan fa me ba na anya den anko ho. What is you? Me bano emfa ne nkofie ho. Edie ne Abraham hunu yenti a wo se maame ye de ye kan entie. Ne woni baba ho so no. Na o da bola so. De ye kan no entie. Woni baba ho so ne bola so na wo ye den wo da. Abraham ko boka che ma choka ho yi me yentie. O se ko me kurom. Mabusuam ko ware bre me ba Isaac. Sa Na makoa ne ka kire Abraham se Abraham bia oba na rempese obedi machi aba asase so enu ntina ne ma memfa oba Isaac mensan menko wo se ma memfa oba Isaac nsanya den enko asase a ofiri so ba ye no so sa o se na Abraham bua ne se hweyie wo se ye den hweyie emfa me ba ne nko ho ade na Abraham hunu yenti a wo ka kire na koa ne se o hweyie ne wa mfa ne ba na nko di kurum Maame ube ko kuruma bisa wati na ukuro mu no tumi bonete ho a wo ma ho nto da wo ma wunya ho to da. I'm telling you the gospel truth. Ye fie bia tumi wom efie bia tumi wo ho edi fie ni so enti se niam to yi ama wa be very very careful ni protect wo ho abushie bi ho no ma he da ubenye sika sada no ba ya da hospital abushemu da wo benye sika to ho no saa da ne yare be hye wo ma de sika na nyina ko to nuro sika ne sapene yare na teko wonye sika pe na aba eye abusunya man ma woni na ho wate aso na abusunya nsanso no wo mu a ho hyehye wo fi mu so woni ba bia akọ odo ma woni na ho ne fie bi wo ho a wo mpa de papa efie bi wo ho no ma wo mpa de papa so wo se wo fie nye no mama me ma ne mmobra me se fie bi wo adwaman fitai papa enkwakorafo ebo ne mrante ebo na ema to so ye den ebo osofu bi wo ha wo ye dwamani adenti no ye dwamani eye dua die wo fie ho dwaman 2 minutes fie ho dwaman dua enti so no ema na ene me ma na start sesedi enti the moment wo banyami mo no enti so kata wunchi because obi afie tumi wo ho enti se wo banyami mu ama me pa achew osofu bi a wo tie me se wo banyami mu ne adwaman wo fie omo mpa de papa tumi boni wo ho bayiye wo ho nom eni amafonko anom ye wo ma me ma mobra appetition osofu bi wo bu appetition K20 ansa no akopiriti me pacho eye sa de wo fie abushabu ankore eni sisi wo wudi 17 ane de asi wo yam ene grawa abushabu ho no mu a wudi 18 ane de gama abesho sisi wo na ma na obe me brem sa beben ye kitami enti me pacho oye difuo na afi na wo ba na wabusua no adwaman wom omo no mo nsa omo mo bra papa ka hunu se wo be wura nyamedwuma mu no sa di mo ne be sode yetia wo nyamedwuma ni magu wadi mu ase e ma ne ba wo be hwewom me pacho ko pesa hons wen mako 7 fagun suom fire den fagun suom na ko pe ahaban bi efe ni nyame bewu ansa ne mawu ene emme na efe tware na yi sa apam ne wo fie ade bi ayede wo say efie tumi ni bi wo ho omo kita hons na tumi bi okita hons no ne ho ten tumi bi okita hons no ne ho ye ten
te me pacho unya honso makoma we de so pa nti kope nketua makoma ako 7 nantwie honso nantwie kita tumi ya nantwie kita no enya de ketua enka okonfo emfa nantwie podua emfre ne boson enkom tedi nantwie podua enchare wo nantwie to no saa so na eni de bi wo konfo nsam enti ma wani nya dan enna ho na esore ukọ baabi ne twene ne wo ho yedi kontomire na ayere twene na ye bo ne ka si tietia nkasa eso saa ese se utietia so because nya de ye bewo ma wani nda ho unya ho nso na no ape emme ene nyame bewu ansama wu ahaban no fagum fafoda wotaka ho fedware for 7 days eji abusua pam abusua no me ansa no bewura nyamedwuma no ansa no wura nyamedwuma nim kan yenko Sine Abraham ka che ne say hweye na wanfa me ba no ansa nko ho bie wose hweye na wanfa me ba na ansa anyeden anko ho bie hweye pa emfa me ba ne nko ho abusua bi wo no ma wo no de akwala akoma no ma yakwala ne jimi no ma say akwala na ma hwe ma woni na wo obi na apade ayew obi na apade de ato so enye sei ne nyame bo wo to di ase bu ono ma obi krompo beje wa wo so wani kura mpo anu asew hwe bi ebe ifo ni wo amunya quality wo mo ye fucking wo mo ne wo sere kwa so ti ase ye no sere kwa ne so ye no ni esew hwe obi ono ma dade papa eba wo nchen no sada no ma be bokoto aba ifo bokoto anu wani su birim ma wani nda ho ade papa eba wo nchen no ma sore no mani abre moni na wo menim tumi e wo fie menim ade omokoji beji fie honom menim aduadie ni gina de bi omo ye wo fie honom a wosi so a omo mani wo ho nya dan ento so wasai aje wasai efie bi honom a apetition eyom nsuo apetition yom nsuo emu ma ni merima nyindada no entwabie situation entwabie headquarters eyabusunye bia because no ya de gra wasisi fie ho no se mo no mo nsa no mo nsanyi sa na busunye bi wo ho a omoteye omompa de papa wusi fie a enche bia ne yakum wotoka enche bia ne yakum obi timi kwabrochire na ode ensapan aba obi nkita krata na so onye sika obi timi kwabrochire na ode ensapan ayeden aba because omu fie no yomu ntukwan abusua bi won ma omu yakwantufuo enti abrochirefo wo fie won ma me omu timi de akwantuo ne ko omu de akoje ensanom unya kaida fo ebi ni omu tu na ya da bia me ka Ghana fo no omu ko abrochire omu do mbaye ne ko ekoye wo ho omu ko yire Ghana fo omu ko bayi omu ko abrochire omu do omu baye ne baye yesunsum se de adom ka obi no sa ne baye so te e ka no aso konfo baye ne ye ne bosom eno no na ekom baye enti ma wani nya danye na ho baye Israel osofo bi obeka se baye ne ono no yo bayifuo ni bi baye wo ho na no meka to bosom tumi wo ho baye tumi wo ho otinto entaman frɛ ene baye guro taman frɛ na baye guro ma wani na ho na obi amfa sesa na no nan bibi wo baabi bibi ni baabi ka ye nto ye punum efie bie na gina ya wo ho nom hwe bie ye sifie we obeto ye wan kada hwe ma me abrabo a wo boye e hwe papa abrabo a wo ye de wo boye kika bum na titi film na hwe baabi a wo so nkwakoda bum baabi abeduru won sore empe bibi nye eso mani nyina esen sa ne fie me mate abusie bi wo chiri merima efie bi wo hono ma wo chiri merima edo na jono makosa me ma no wo ma merima na enwo efie bi wa sa ne tie enimu gina ya wo mo ko gina aye enimu aduro bi a wakoso a wakɔhye bo a wontua aye ma wani nya den enna ho kan ne enko osi na Abraham ka che ne se hweye ne wanfa me ba ansa nko fie obi Ewurade osuru Nyankopɔn a ofa mi firi magya fie ene asase a wo me e wo so no so wono na one me kasa aye
na wakantam kyerɛ me sɛ wasefoɔ na medi asisi ɛbɛma wɔn ɔbɛsoma ne bɔfoɔ adi w'anim ɔso ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛsoma ne bɔfoɔ adi w'anim ɔbɛsoma ne bɔfoɔ adi w'anim kan na wakɔware yie afiri hɔ abrɛ me na sɛ ɔbaa no mpɛ sɛ ɔdi w'akyiri a ɛneɛ wo ho afi mu nti no nanso fa me ba ɔse sɛ ɔbaa no mpɛ sɛ ɔbɛfiri hɔ no mu a ɛneɛ wo ho nti no ɛne me nka ntam nanso ɛmfa me ba ɛnsa nkɔ hɔ biem wɔsɛ ɛmfa me ba nsa nyɛ dɛn ɛnkɔ hɔ biem wɔma ne wɔne because onim adeɛ ne wɔ fie hɔ no onim abusua no adeɛ ne di abusua no akyi a nyame adom wafiri mu obi wɔ hɔ no mu a nyame yɛ wadom na wotete mu a ho taw ho prɛw sa no pata todi aseɛ wodi mirika no akɔ no makɔsɛ wɔ nneɛma nyinaa ma wɔno Abraham ne kura mpo no wɔsɛ memfa me ba ne nsa anyɛ den ɛnkɔ fie hɔ biem ɛmfa ne nkɔ hɔ ade nti no sɛ mfa ne nkɔ hɔ no onim adeɛ ne wɔ fie nti no sɛ memfa me ba nyɛ den ɛnkɔ hɔ no nyame ɛbɛgye Abraham no Abraham ɛbɛ nyame mu no ɔma Abraham yɛ nneɛma bi ɔma Abraham yɛ sacrifice bi ansa Abraham ɛde ne ho ɔma Abraham yɛ nneɛma bi ansa mepatɔ kenka Genesis 15 ma wɔm obu a wokyerɛ na kwankyerɛ a na ɔdidi agorɔ na ɔbɔ ne hwene ɛso ɔtumi nye sika kɔtɔ iPhone ɛyusu wokyerɛ na kwankyerɛ na ɔdidi agorɔ tie deɛ Abraham ɛbɛyɛ ansa nyame yɛbɛhyira no kan ne nkɔɛ Genesis 15 ɔse nsɛm akyiri no Awurade asɛm baa me nkyɛn anisoade hunu mu sɛ insuro Abraham me ne wo kyɛm na waketua bɛdɔ so pii na Abraham se Awurade Nyankopɔn ɛdɛn na wode bɛma meɛ meni ba na menam na deɛ ɔbɛfa me fie di yɛ Damascus ne Elisia na Abraham se hwɛ me deɛ wama me asefoɔ na hwɛ me fie nipa na obɛdi ma adeɛ na hwɛ Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ ɛnyɛ oyi na obɛdi wa adeɛ wɔsɛ nye wei na ɔbɛyɛ dɛn obɛdi wa adeɛ wɔsɛ nye wei na ɔbɛyɛ dɛn obɛdi wa adeɛ wɔsɛ nye wei na obɛdi wa adeɛ na deɛ obɛfiri wara wo yam saa obedi wadeɛ na ɔde ne firi adi ka sɛ Abraham hwɛ soro na ka nsoroma sɛ wobɛtumi aka ana na wɔka kyerɛ ne sɛ sɛi ne wasefoɔ bɛyɛ na wɔgye Awurade diiɛ na obu yɛ sɛtene ne ma no na wɔka kyerɛ ne sɛ mene Awurade a mede wo firi wu a ɛwɔ Kaldea no sɛ mede asase bɛma wo sɛ awunyadeɛ na wɔse Awurade Nyankopɔn ɛdɛn na mede bɛhu no sɛ menya na wɔka kyerɛ ne sɛ fanantwie ba a wadi mfie miɛnsa wɔse fanantwie ba a wayɛ dɛn wadi mfie miɛnsa wɔse fanantwie ba a wayɛ dɛn wadi mfie miɛnsa ɛne abirekyi a wadi mfie miɛnsa yes ɛne odwanyini a wadi mfie miɛnsa ɛne anyankuku saa ɛne aborɔ no maapa fa brɛ me na ɔde yɛn nyinaa brɛ no na ɔpaapaa wɔn mu mmienu na ɔde afaafa no anim kyerɛkyerɛ anim wɔtotoo hɔ na nomaa no deɛ wampaapae wɔ mu na nomaa wɔdi nam bɛsisi mu ade funu so na Abraham pamo wɔ mo na owiawe akɔtɔ no Abraham da na hɔ na hwɛ ehu ne esum ka bi duru no so saa na wɔka kyerɛ Abraham sɛ hunampa na sɛ wɔsefo bɛyɛ a wɔho asase a ɛnyɛ wo dia wɔho ade a nyame ɛkyerɛ Abraham ansa na Abraham ɛbɛyɛ Abraham na wɔmfa biribi anka biribi nyɛ biribi o wofiri abusua mu apam dam bɛyɛ tumi wom abosom wom ensuo ane ahonhom nyinaa te fie hɔnom a edi wunya wonim baabi a maame kɔɔ ya ansa na wɔwɔ wabisa wase wabisa wo hyɛbrɛ wahwehwɛ wachi ɛdeɛ ne wo fie hɔ a bɛma wabɔ ho ban yɛsɛ wo ne aboa gyata te da bia wokɔ dwonso kora hyɛ dade ataareɛ because wonim da na adwen bɛsesa ma na kyerɛ wawe bibi wo baabi bibi ni baabi anka yɛda anka yɛnto yɛpuno efie bi wo hɔ no mo a bosom wɔ fie hɔ ɛne bɛyie efie bɛyie atena bosom ne so na ɔno ne ayɛ baako ne ɔdiri efie hɔfoɔ maa ɔdiri efie hɔfoɔ meema wobɛhu wɔn kama na so torɔ mmɔtorɔ so tɔde aseɛ French ni bɛka te kobo de pair nitimi ɛten torɔ mmɔtorɔ so wohu ni fɛfɛɛfɛ ne torɔ mmɔ nyɛ den ɛmmɔtorɔ so efie bi wɔ hɔ no mu a saa ne teɛ
Omuma me ma mobra. Se wutia ye yie. No wanya baby papa gina. Ade a wo be ne so be protect wo ho. Na efie to me familiar spirit a meku antia wo. Amma de wanya no emfiri wonsa. Obi wa ne mranti birem enema be koso ama no. Won protect ne ho ntene ne kwakora bom no oton sa alo mango because ajiegu. Hwe ma woni na ho. Sorry. E wa brapom. Bibi wo baby o. Bibi ni baby enka danka yantu yepunum. Bibi wo baby sorry. Wo hunu se niema nkoyi e niema obi wo honom a ade edi nachi no. So fa na adwuma mu kurempo de ba lock be chi wa adwuma ne eseye adwuma ne sen. Wobi wo ho ba lock ni di mo na bosom edi nachi no. Se wo tuma ni wansi di taduane di kurempo asa spirit ne baba be ko atia wa se wo niema nyina. Enema di amanfo achi o. Obi wa yenya ne papa. Because spirit ye no eye fie tumi e na ese wom. Se tumi bi ese wo bi a o ba be ye ni ba ko ne ye. Tumi ni ma wo so. O mese wo. O ma wo niema ntum wo. O be bo wo niema tuago because onipa a wo se no wo pese wo ye ni ye. Enti wo be se wo. Sa ne sunsum motie. Taya asofo no mo appreciate de wo mo ye. Because to be ye na wo. Asofo akwadwefo no mububu atopa no. Omo de omo yadan. Omo da. So dia se. Omo de omo yadan. Omo da. But omo ni abre omo yesunsum dwuma ni yie no. Enya de a omo ba yadan. Omo ba beda. Eti ma wani nyadan. Enna ho. Because demon no ono no say wo bi ono na koto yare abre wo bi a yare na wakoto no wakotwe sunsum hwe edwa na dwa ye was spiritual market na wo ton ye mafu 20 pesos no atono de abre na de 40 million esa ya de no tono akoto yare bone de abre wo no a obi si wo sama wo no o fata ake nkone so obekwa ko atake no enti ma wani mere so ti ase wo yesikani na wutie mi aka wo so won kwa na won yesika wo fie ho won kwa na niema ko yi wo fie ho ma ka wo se efie tumi be so de wo so because na wo ma fie ho fo aduane di bibi ba wo na wo solve ah yes wo ajeman mami ma woni na ho watin na bibi ni baby a enka yeda enka ye nyedan ye ntu yepuno bibi wo baby papa bibi wo baby pa bibi wo baby pa ka yeda enka ye nyedan ye ntu yepuno bibi wo baby sa ka na wo ya do verse 13 no Wasi no akache Abraham say hunampa wase wasefo be ya wo asase anya won dia so na wasom won no obe ha won mfihia ha nan no man a obesom won no mebu won atan na akiri no wode ahode pii be firi wakọ na wode ubekọ waja no nchen asomdue mu na wasie won kokoro abemu na awontoto aso anamu ana obesan aba ho efisa amorifo mu ye enya nruye na owia toye ne sumkusu duru ya no hwe furu no a firi wisie ni jaframa dade be fa afafa ne ntam sa na dana wa na awurade ni Abraham pam say wose dana na awurade ni Abraham pam ye won apam awurade ni Abraham ko ye mame ni nyame nkwa pam ufiye nya no do ho abebo awurade sa aya da bia meka se bosom wo fie na okọ bosom aka unu se wotena konfo ne na wo fie bosom na abesha konfo ne no we kasa simple as ABC that's their work because they work together se wo fie bosom wo fie no okọ aduro so aduro wura na wo fie bosom na ba akoma ne lai adwuma ye mana kwankyere se akwankyere no nyema no ye ne sein ta san omotie enti hwe ade Abraham ye wo ne Awurade kwa apam enti no kache na kwa na hwe no amfa me ba na nko mikuro mu biem emfa ne nko mikuro ede ne wo fie ma me ma woni na ho watin ene de wo nyina na wo be kire wabusuafo kan ye nko wase dana wa na Awurade ni Abraham pam say wasefo na mde asase nyina meba ho efiri Misraim asubontene edi kosi asubontene kase Efrata subontene eni Kenafo subontene eni Amorifo eni Kenafo ya twa akenka asem so e wa Judges chapter 6 verse 25
ɔsɛ ne ba sa na adwena wa no Awurade ka che Gideon sɛ fa waja na ntwinyiri a toso mienu sa a wadi mfie nso no ne kodwiri bara afɔrebuchi a wo se koye dan kodwiri bara afɔrebuchi a kodwiri bara afɔremukia no aye wajade ya no eye wajade ya no ne twitwa ho asiwi anua nyina gu ota ben eni si ofie tumi ben eni wo fie ma wani nya dan enda ho sa ya ka familiar spirit ya ewo ye fie sa edi enya edi wachi ba bia be ko bi edu ma me achi efie bi wo so tumi ewo fie ho no na eware ma eni meri ma wo fie ho woda na obi no abeda fa no so ejina familiar spirit because wo edu ma me achi enti se wo ma me aware na busua bi wo ho no mu a wo yo ba no wusiso wo ni bi ma ba ko woda wo wa ha no akọ wo ha no akọ wo ha no eye fie ke hu se wo ma me onua no nyina obi a papa nko enkwala no obi a papa nko enkwala be obi a papa nko ade e wo fie because wo ma me fam wo so fam eno ne ye chene familiar spirit no transfer to transfer so just him spirit a what fie ho spirit ne so wo ngu dabi enti wodi bi ye wo nana wodi bi ye wo maame wodi bi susu aye wo susu wo ma ne susu wodi bi ye wo o ye spirit a wo ngu enti ma wani nya den enna ho e ka familiar spirit ya ebedu maame achi edu papa achi edu nana nkanso nyina achi tima wani nya den enna ho na de kita wo no wo ho ban to dia se enwa wo hwe ne ho eso che no ene efe no otope because wa hwe ne ho yie enti wada no otope ti wodo ma wani nya den enna ho na ma wani mmere ye tete abetie no nya ne cha no kan ye nko o se na esi afawo bi chiama Awurade Onyankopon sa bepo aye di na tifi se de ho hyehye yete na fa na ntwenyini a otoso mienu no bo hye afode wo se fa na ntwenini a otoso mienu ye den e bo hye afode na Gideon fa na nkuwa ne mu madu yes na wo yo se de Awurade ka kire no na enam se ne osuro na eja fie no se wankata wo fie tumi so na wan block na kan usade bi a wo beye no baba bitiem asɛ no obetiem ayeden asɛ no ade bi a wo ba beye biara no wo betiem wo ba be sɛ no because on blocking one blocking no ade bi obeye no wo ba betiem asɛ no eye familiar spirit eye busua etumi abusia pani bi wo no ma ne bayi abusia peni ne ebinumu ya bayifu ma papa eba na waje no de ahye ne to no e wale mema ne mai wo fie ho ma wani na ho watin ma wani na ho na wo ko nya busua bia busua wo yete se kwaye wo ben ho ebom na wo duru wura kwaye ni ma no be hu se dua bia wo ni sibere ti ma wani nya den enna ho abusua tumi sori tie nipa ekum nipa se nipa brabo nti ma wani nya den enna ho mu amunya 2 cedi armo de ekokire munya 5 cedi anamo de ekokire mo pamatare fofra akuya me kwaba me hu se yie bia ba krom me krom ho me kura na se me kwaba obi ho ha wote ho ane ne kon do no afi ne kura ase maami o mo kaka wose brefie ne yensew ye kwafuma no di akire ye kodo anu di akire enkrofo bebre no mo ho no o mo te wa no ma fi o makura ase so mi we krate en kama na me tiko kwase nka me do wan hwe ya ba kwotena wa webanchi ampesi mu no me ka no kwara kire wo ba kwotena wo awe banchi ampesi mu no abusua bi wo ho asa na mo te ye wo be fefe ye betwa wato akone se brodi mura wo be fefe o ye betwa wato akone se brodi mura nti ma wani nya den enna ho ye tete abete ye no na ne cha no
Kan yenko. Osina Gideon fa ne nko animu marima du. Na wo ye ose de Awurade ka kye no no. Sa. Na enam se ne osuro na agya fie. Eni ne kurom wofo no. Wo so osuro na agya fie ni ne kurom hofo no. Eni nti wo ya na anajo. Ne kurom wofo no sori anopa no. Na hwe. Na Gideon adwiri bala for de buchi ano. Na wo twitwa ho asiwi anua no. Ana na wa hye na ntwunyire atoso mienu na faru bichi a osi ni so. No wasese wo ho se wan no di sa asem yi. Sa. No obisa hwehwe akiri kwan. No wase Yowas ba Gideon no di sa asem yi. Ne kromofo ka che Yowas se yuba no mayen. No amra ne enku no. Efise wadwiri bara for bichi ano watwitwa ho asiwi anua. Ana Yowas ka che nipa a authority ani nyina se muna mo bakwa ma bara bosom ana wo se muna mo ba bekwa ma bosom na abosom no mo wahi e na wo ba bekwa ma no mo nkasa nko mo ntokwa kan yenko se muna mo ba bekwa ma bara bosom ana se muna mo beje no di obekwa ma no ma won kuma na no pa se onye nyame a mo no akasa nko nje ne ho yes se wadwiri na fadu bichi a no friend Jeruba de oda no Bali nini said the wajuri na faru bichiano na media ne Amalek fo apu yefo nyina beboa wona no na wo twa be kire nsraban Israel bon wan mu na Awurade honhom Gideon so osinyame honhom ye dan Gideon so wosinyame honhom ye dan Gideon so oh so for mame mercy wante osile Awurade honhom Gideon so wosinyame honhom Gideon so aya manyame honhom nsiw so wati menua sofo a wotie me aya atwe nyame honhom na wonsiw so enti efem the warrior no me akasa me din na nkasa no warrior prophet no na me bofo no so ye okofo ene no nti me fa na okodom the warrior prophet Gideon ofori asiedu kwatwo nipa te ne ho ase a wonya dan wo mpaje so ba bekan ofori amanfo ye dura manfo an ye kai ya no Gideon krante what is sad that nyame honhom ye dey esi Gideon so because the Gideon no mo ya defo but no mo ya sresrefo hold yes yes no mo ya defo but no mo ya sresrefo what is sad that no nyame honhom ye dey jiri bara bosomo ni papa bosomo no ni papa altar no jiri ku ye ya no sana honhom ni sini so wodwiri ne papa bosom ne tugu ye no wodwiri ne papa altar ne tugu ye no eni nyame honhom ye dey esi Gideon so enza ko wanjira anka woma ka me to nyim se wonya susme ya bre ya baba ya rifu asuwe susme ya bro baba ya rifu asuo mi wa wala je mi wa sun konkono mi wa wala je mi wa sun konkono la je mi se liya se e ba de na madam ya ma wa mi wa wala je mi wa sun konkono to se nyame honhom sa da no ha wodwiri ni papa bosom ne tugu ye na wo ye nyame altar no into the moment a wo be dwiri efia etumi atoegu efie die afiri wachi no e se wo build nyame altar se one build nyame altar ofie bosom ne besa ye den aba so tiasie ofie etumi ne besa ye den aba eti Gideon dwiri ni papa bosom ne tugu ya no ene osi nyame altar ene o hye nantwie enti se wo ba fore ya na wo sere bibia ma obi a nantwie ne yanwe ye hye no atada ne wo sere wo ba fore ya wo de abo ya ba fore ya ma obi a yanwe ye hye no ye twitwa de wo nwe ne toto no ye twitwa kokun kwantana ne samampom ne empoano ne bola so yanwe e ma honhom na wo ho no mo no se wo de ade e ma honhom se de nyame ye hye no na ne mpampa na kosora ma nyame no saa so na ebia sunsum mo no wo de tia honhom bi ka yanwe nkasime de atuaka ye hye aboa no ana ye twitwa kugu amusieye samampom ene bola so ene nkwantanan because nkwantanan ya de bia sunsum mo no ahonhom edropi wo ho e ya honhom airport nti nyame ma eseke ofrem enframa firi nkwantanan enti se wo de bia nantwie eye sacrifice ama obi ana so de nantwie e pata ma obi a ye ntwitwa no anwe ye hye aboa no
Enti the moment a Gideon yes ano nyame honhom ye den esi Gideon so sa na ye no enti ne ma me nyame wo ye nyame so ti ase nyame o ye nyame enti ayama wani nya den na ho abusu atumi wo ho eye adwuma ekutie nipa se nipa ware ema wani nje frustrating wo parase wo bedu be ko wanim wo ye adwuma pa na so boso me so wontu pa ma me abusu wo samo deka abusu bi wo ho no ma modeka enti tike bia go benya no onfa bi ento wonsam ni nyina wo de ba kotu aka ade enti ya because no wo nananom bi agya eka bi wo fie wa ma otua tunye sika na bibia bebom ne sika ni nyina ye basa onti ase wotua ka wo fie asema maka de fa kwa dwendwem ne hwe eyeka eka bi e de fie ho enye kaketwa wo betua ma wo ma so betua ka ne bi timba woni na ho ne sore na niyama ntimi nya den entuto yie ye ka busua tumi a e wo ho edi nipa nya ese nipa e sopresi nipa intima woni nya den enna ho me pa cho fa me ko me ma ye direction bi me ko Sam 75 ni kenkan bibi wo ho nkyere ye tiefo na ye mfa ho enwie se tumi boni bi di wachi wo fie na opese wo kata na me pa cho pe communion wan wo be bompa ye guso wo be gina Sam 75 no bompa ye guso hwe bi gu fom na the akano hwe bi nom never be gu nsuom never dware for 7 good days kan ye nko Psalm 75. Etifias was Nyankopon ye wiase temu afotene. Sa. So Nyankopon ye da wase. Wo Nyankopon ye da wase. Na wudin aben. Na wudin aye den. Aben. Waka ho ade a kire. Sa. Meba bre esemu. Na me ara mabebu atentene ne. Sa. Asase ne wona watete so mu nyina hojo a. Me na medi mu afadum misisi ho. Sa. Me se o chefo se. Monya ho kire. Wo se me se wo ye ho kire ni no. Eni ho kwan se wo ya ho kire enti spiritual embagubi familiar embagubi eduwachi na ehwe wo sanya ma me a direction and nenwumre mede ma wo no kofa communion wan bompaye kan Psalm 75 hwe bi ku fom na bompa ye guso na numbi na fa bi gu nso mo dware for 7 good days na abusuye tumi ni mfiri wo so na tumi eduma me chocho ma me na bra ba nsi ni ye saa so no so wan so da bra ba nsi wiye waso papa e ma sem saa unyi ye nyina no wona ma no obi ma e brembrem e ma unyi ye unyi nurahi bia ne so wa we ma be 3000 ayadia papa fam so wo fam eyedua esifie eso e ma wo tibidi kan ye nko wase me se awchefo se monya ahokire na me se abonefo se mo mama ben no so wase me se abonefo se mo ben mo maso mama ben so nkosoro sa mo nto ba ko mo nkasa wase mo nto ba ko mo nkasa na emfira puoye na emfira atoye na nso emfiri me posere so yes lord na mo onyankopon no obu atan wase onyankopon no oye dan obu atan obebre wo yi ase wase obebre ahonhom na ewo fie no demon na ewo fie no the moment ya wode obeye sa kwankire no wase obebre ahonhom na ase Bible ye kita yen metima mo akwankire be 50,000 wo Bible we kane enko so bebre wo yase na wama oyiso na kuruwa bi wo awurade nsem ne mu bebensa ni fi ahuro yes en Fransa ye mu ma sem Fransa ye kan Fransa en Fransa ye mu ma Osena wo hwe bi ampara asie puompo ose asie puompo asase so abonefo no eti the moment a wo ye sa direction no wo fie di mo no beba urade ani ma urade akapcha me pa cho o chena ko be communion wani bi o de enwumere fa hia me na me nkyere wa ye memmo mpa ye nguso me nye sunsun djuma nguso ma wo na wo de ko yuso ne ye hwe de urade beye kan yenko ose asie puompo asase so abonefo nyina be fem nom
Wasana media meka ho asem da. Wase media meka ho asem da. Metu Jacob Nyankopon aye. Metu Jacob Nyankopon aye dwom. Na bonefo me nyina. Na bonefo me nyina enti wodi communion wan na gu fam no. Spirit ne ba so ye okita honsa okoto de nano efehwe ensa na wodi gu fam ne nom. Na wokoto awurade anim ema nyame capture no. Ye woniama ye de capture sunsun. Because some your spirit. Enti ye woniama ye de capture wom. Enti the moment abaye saade no, wo de capture sa spirit no. Shout yase. The moment abaye saade no, wo de capture sa spirit no. Enti ye woniama ye de sunsum djuma. Enti unya communion wine ni bia. Okope communion wine ni bia. Mesinyami adoma watchina sa direction inti meba life wo de 8 o'clock and that's 8:30 share me because of that direction we inti no watchina meba life me pacha unya communion wa pe communion wa enibi na watchina yen share na me chiu sunsun niyama ne je ne spiritual embargo biara efie tumi biara abayifuo tumi biara du achi omo ne wakotira burochira omo ma wonya hoto no eto onye den entwama no adin shout yase kayenko wasana media meka ho asem da metu Jacob Nyankopon aye dwom sa na bonefo me nyina mebubu wasa bonefo me nyina bebubu na tenenefo me na mema so wasa tenenefo me ne ebema so ntine ne abonefo nyina ye bubu mo men na ye atenenefo no hwe edura na dwo no obeba ne ade wi esimitiri so a ne wa bia so so wotumi a wo de ebra me de be yi wani nyina egufom dura na dwo ne saade we egumese wo chena ye be ye kwankyere ne wabonten wo chena me so meto communion wan ni bi ebebele kura egu ha ye be je wo chena ye be pia bonten ya je egu omoso biso wo chena be ya pa ye egu omoso to tiase wo se hwie mu fom na sase so aboneyefo nyina be fefenom ne Awurade be nam so bubuo mo abeben na wotiri ni abeben begina odo mebre no ayepre Awurade hirawo ese woni warrior prophet etina edwaso na me ya dom na dom yenya ochine ye beto aso subscribe Warrior Prophet TV ewo YouTube any Facebook ne follow yen ne hade obesua niema wadwi mo bedo obehunu si yes bibi wo baabi bibi ni baabi enka idanka yentu yepunu Bible say yen ni honam ni moja na enya eni wie matumfuo nsuman frɛ enka brechie ayemfa yeni nyaden enhu wom yenuom na enya yema yesa akode no enya mpaibo esa akode no eye mpaibo a wo bodefo ni ntimi yeda aweye miremu hwan na hwehwe sunsum mamawo aweye miremu hwan na hwehwe bibi wo sunsum mamawo Awurade nkam ho oma niema endane mam tumi bia be sode wo so no Awurade ensode wo sa tumi no so na me sire Awurade se won dane wati yeba aye I
say that I am done no why. Me only see na say I done no usua. Abi di ka say wani mi kunu ya done wo watch. Mami kunu ya uche mi from that. Wo say ya done no watch. What